Ago. Hey. Okay. Abali kazi. Ya wako. Hey. Awali mzia hadi. Nega matwa. Yi mayinjira. Ni ubata. Trasi. Bakuna ngi. Ofom. Ane mama ma trasi wa. Ana me fa woni mesiso. Wada woma me ma unsu. Ai. Bakwinu no. Ba tribo na. Wodi e vanisi ebisebi. Ejame kwa mesempa. Me ba ya nya bane. Se enyi ayini. Meja. Nyamna sema mini ampo. Ni diwo. Na menyane tiese atranko nyatana asem. Ese ukaso beji bibi kakra. Beji ahenu, sidi ahenu. Ema omukura aka se osoro. Nti wo moti so ba. O hane adunu. Anaze adunum. Nam ka se adunu. O hane adunu. Dabi. Omti so ba adunu. Ekoye wo hane adunum. Jo. Awedi. Nyeyi. Nse Bekura no. Na ga me nyehwe. Na so unu ampo. Na dwene namba bi nipa de na ya so. Se mi hu no. Na yam se menfe. Isan se asanya yafunu kuro na ewo no bia na ewo no. Hwe se de wo se peni pass nkuro mu. Hwe wana motu a wotutu yi obi afa kwakwa. Wo se ne bo di ka se wo se dehia na se wo ye dehia. Na body e atutu asem kwa ye ne woni kukuo se basa Ya so. aka wo kura se bia menua fonso ne bae e wo mse wo kan se kwan ya mefa so mesene de e be ha adwesu mantie eso anya abane sa pani se abofra no nkosu mu na so wakọ ade atwa ne nyina duru ana ne be na duro na ka dia so bia ba afi kwado de se be wo mani Ya so. Ade kwado de se fo mi hiri uzie ma ni pie ha ai nyo no amini mi se tokuro da esa bia wanya de Emo. Wanya de. mi tie wa Bakwe ntwa no. Wo mse mi na de oye no wanya de. Ja. Eni bonso a ekotiri. cha Etimi hwe. Enya ni ha hwe se de. Wo fu ahye no nkonko bokanto. cha Nti ma madwene sambese metia. Ya metia no. Debi mo no atua Debi. me pese me yire no ya wo be sai agure Mane ha. Minia no. Opeso he se ne bisitie na pese me bie ni ma bi so ani kire no be ya wo de entua Misro. So me fama wati. wo be je dwan Misro. Aja wo kan wa kan se. edu ukura me koto dwam So ko to misro wa. Misro pa. abu afa no wadi So wo de jitu mame se me fama. ate nyawe bai Nti o de se ono mo kan se komo o mo ka se tiso. Mama ne ha. Nti so no ne we ni nyina yin tonche me de ni nyina enu ni nyina ma. Aba sa na me samza on se ba sana na ke ai so o jini pa ne duru bi so Ba yi ho kwan a wa twa kora. O de tiso there be on je nyo na ase no o de tiso na kade aka kwa me kwaji fi no be sira ma fere kame je kura di we ni sha no Ahanu na ka so din ka so be jina. ahanu no na ka me kana ha san na pani ba kuti am na so da bi Yes, so it is when they so if you know when can one send you. Fanny say, I am me and my best phone and the track.
Oh, I also meant to be new do. So, but Mr. Fanessa, why? More piafo. And I'm with that what? I'm not a sipa, you can say review. What some can say? What? Now the oil area always are back as if you are so bad. And your man, you free move, I remember. And find so don't go out in here. The queen, no. Oh, said you would treat Anna over to Musity. Hey, you're doing more quite fast with saying, yeah. Roman, the Yakaka. I am going to have one. I'm Papa. So, Michelle and Messama Tata, you. But Tata now could you on one can pick up the Yamano? No one I was seeing you very more. I'll be here as I'm an able to. Uncle Sophie. We get to some fun idea. And I'm in bed. I didn't come out. He's saying, I don't know. I will give you. Now, what is it? I'm not in here. Dear, you're quite a man of your past. I think I don't know how to get it. You don't want to tell. I am a yard, and I'm young bound. Oh, I don't know, boy. Miss Strong is so free for all them papa that was in no Wahamana. Yet none of wolf, Mr. Why? Would I remember his show? Yeah, but I saw the court. Never his show. Why? Hey, but never. Why? Oh, Mammy, you take up the game. Why? Mammy, you will be a bear. The whole one and all to Trumsano. How for one? Mamma saw the papa that was a mini animal before the and I'm so and trum, sir. Also, near Butaman in the casa. Mammy who sad indeed. My catcher said, no, I didn't, papa. For bad chamber are 20 in Casa Camawote. That's a man who sad in the mamma. That's a catcher. Martin with you. You got him. Martin, me right there. Abna, minim say a danisabo a mercy and about the Sia Consu. Magina Hatcher dear, and so I ham back a cry. And I'm a damn mountain. She, Abna, the watcher dear smoke with the mouth. She's offered you. She, Abna, a free macumum with a chill. And nam or dra, me one mountain. Me the Safa dear, Emma. Fusu, what do you do? What the mammy? Way. I did that way. And now the mammy me abna. Now, pa. O cast say, Magic, the beway. After you go where I then. Way.
So the child be crab wanted so on J. He say, dada. She, a hun na popo. Dada. Dada. Get bisamity. Oh, Abna. Pursue. I tell you, they mean to me so. Me home and said dada. Me, and for Tommy cry. Oh. Abna. Obiama woman, what you're going to say? Odoben, Odoben, yes, sir. What am the member? Abna. Hey. Sure. Yes, I know. Who can she meet you? Oh, see, I check. When you're born, you're going to You dear me can't some now in here. No, me man will show. Hey. Sonia. Mira. Somewhere. No, the other 20. Hey, also. Mira, no. That is saying. None of my doing, and I'll say. But my son got grumble. Oh, my God. Diana Okunia. That you knew one of the other. Mira, but I'm not with you. Mira, wait it. Mira, my dear. And lower them. I saw no. Hey, I'm home. Sonia. Hey, is Yanaja. Well, you make a conquer. But you are too warm. Something was only a better. You much here. Mugumo and you in a view. No, then. It's an out now. I know what you from an hour. I do. Enyaboko, pay. A boko, Enyaboko, the old candidate, a boko. Me call a queen fee. Wow, only chance as a message see you. Sikaka Caribbean now, so now the man. Who said, Uncle Baby believe me copy or I infine. I said, oh, no, Muangasan, no pa him. Necobas and an unknown man 2 man so tea. And so me could do, said the bay uncle never been case, and an army pays me per croma farmer, men are saying, I could see any man. I don't know. How could you have said your head in Amma? Make any man. Said the way I won't never be in Casacasa. So I need to say, John, so. Oh, yeah, you can cry so. Almost all Mocassa. So, it's my Makuchi any now. Maybe be a no. Medasi. The Comogiani me, sir. And come on, Joseph. Emma Rabo. Sabi, Miniano, Sabe Pepe, Medicana to your mamma. So she, Nanum shall, Medasi. That's a para. Only baby. Comoca cow. Sir, I'm a person called Beffy. Murphy, sir. Adauma, if you never. Mr. Mepperman, when you was in Matti, never. That's it. And my ring finger, oh, they remember, are they? Remember, why? Never. To who now? Well, Minim said you whom I'll be the day and Cassa, Matti. On one each year, we now why you know you be. But them means so they didn't talk what that hour. Down so do the accounts if a moon now, but down, Mr. What I say and can be, Matti. So, massive here, who obey the Martino. Me also. Any me go. No, I'm uncle. Why? That's who anymore. Onra, Nanano Fafi, Apai, and can you name coffee? Na sabi in previous, and penny say. Kwasian kwanta eni ejina twa mi hunu yanka. Mi hunu yanka so ba no. Wone asie wie ene baaye. Wo mu konsum kokko hie ntie be ne dai. Yenti ana me gase. Me ka asansi so biem se. Yemmo men konya na wo hene ema meboa na hema. Na yemu omumu oman yi. Enye sa ye bekuta hurehuri. Na ima wada Roma. Yesi bia ye de grawa bi ana kubo ana ensuo bi na ewura okon na kowia ya twin sei ama waka so dabi. Ye kan nyina no yesi bia
biribi ntira ne yie mu ntira sɛ bɛyɛ a koi asom bɛdwo no ɛno koraa mpo no nsuo no yɛsɛ firi sutini mu a ɛbaa ahina koro no mu na ɛyɛ dɛ ɛbɛguo sɛbi yɛntumi nkɔfa de hyɛ beranteɛ biara mfiri baabi akɛkɛ ɛyɛ waa wobusua koro yɛa na waa wobɛhwɛ mu na wo si ɔsemasi anaa ɔbɛnten deɛ bɔ mɛma dwama na sɛbi ɔbɛboa me ama deɛ mpɛ sɛ meyɛ bia matumi ayɛ nti fo ni hɔ a pagyafoɔ pagya saa ɛno nti na ma yɛasɛm ayɛ tenten nyɛ biribiara ntira na ma ho ayɛ du so Yasɛ hene ɔne kuro nti hene Nana Hema kyerɛ sɛ mo asɛm a mokɛn mopɛ sɛ mokyerɛ sɛ kuro yi mentumi mu no yie wɔ ho bi yɛnka ne saa kuro nti wosi mensi mɛɛma dwa na memu ayɛ du meti wei makyerɛw sɛ memu ɔha manyi ano nsi saa menyim ano nsi sɛn sɛbi mpɛ aduasa da no woka hyerɛ nkyerɛ sɛ wokɔ atae ma menka biribi nkyerɛ wo me nananom a ɔmo bɛdii asa na memeba no ɔmo ansi mɛɛma dwa o nti ɛnnɛ me ɛna mesi mɛɛma dwa bibisa mo na deɛ ɛka no ɛnyɛ sɛ bi a amammerɛ bi wɔ hɔ a sɛ deɛ ɔhaw ba a wodane ma de nkwa ba yɛyɛ amammerɛ a ɛsɛ adandan ntoma no deɛ ɔde n'ani hwɛ no no ne yɛ dane na nanom pɛn so a wɔkɛn Nana Hema saa yoni na ɛni hɔ ma menkae Nana Hema ɛne yɛ aduku ka ma mete aseɛ ɔsɛ ɔba ahema a na ɔte akonnwa no so dadadada akɔsi akɔbua sɛbi mpaboa no wɔ nhyɛ bi wada roma ɛnɛ ɛna wohyɛ ahenema yi ɛda ne yɛ bɔne bi ansiyɛ yɛka sɛ akɔm yɛ asisi a ɛnyɛ nnɛ na ɛhyɛ aseɛ dadadada nyɛ wo na ɔbɛdane amammerɛ ɛnyɛ ho da wo ma wodeɛ deɛ ɛka yi ne yɛ nsaa bi ɛbɛyɛ ahotɔ bɛka mesrɛ wo mede mewɔ ɔdom akoma mu gyidie ne nananom mu gyidie sɛ nyɛ sɛ a na wobɛyɛ baabi a wo yie die hyɛ biara ɔdom akoma de bɛma wo wate mesrɛ wo ɛma sikani berɛ nne w'anim kan sɛbi bia ɛwuo mpo wɔ nnuasoɔ sɛ daakye ɔbɛfefɛ ɛnim sɛ nananom de wobɛsi yie wonni gyidie am de mewɔ gyidie sɛ wonni ɔde no ho no ɔsɛ wakotua bɛko nsika no ma no mewura ɛnso hɔ a yɛnkɔmmɔ ɔsɛ no wɔ sɛ wokɔ no sɛ sika bi anaasɛ agyapadeɛ bi ma ɔtama ma wa mewura ɛnyɛ nso aso mewura ɛkyɛre biara medwene ho a nti ne bi ase aso na wonyɛ sɛ me nua ɔde ne ho deɛ ɔyɛ yi wayɛ nana no nso adeɛ paa wayɛ adeɛ sɛbi hwɛ kwan a na abɛkwan de mefa so wɔ kurom a ɔgye me dumi so me ni bi na me nua yi nya tenkase me nua no mi akɔtua ma me a ɛno nso ɛho anasɛ pae menkaa sɛ ɛho no menkaa sɛ apae menkaa sɛ ɛbɔne mesɛ ɛnso hɔ a ɛnkɔgye wemfiri ne hɔ bio aso to da bi ɛyɛ ana ɔho yɛ me nwanwa nti ya na ɛyɛ nwanwa sɛ yɛwo me dɛm kyɛmba na ma no nipo ɛyɛ na ɛnyɛ nwanwa sɛ yɛwo me de hyeɛ na mekɔ amanneɛ sɛ ɛyɛ na ɛnyɛ nwanwa adɛn ahokyerɛ bɛn woти wei yɛdidi yɛnom yɛda yɛwɔ asomdwie enti wopɛ sɛ deɛ wonya wo ho kyekyere anaasɛ dɛn mese nananom de wo deɛ bɛma wo deɛ wo bia yɛni so ɛnkɔgye hwemfiri wo nua no hɔ bɛsiw so anka ɛhyɛ wo ma ɛyɛ dɛn na ɔno ɔde ne ho no wotumi ayɛ sɛ tam ɛyɛ dɛn ɛfiri he ɔde yɛ no yɛn ne na ne te kurom a ɛbɛm dɛ mesrɛ wo ka bi ati meka bi ati na asɛm bɛyɛ da me so yo asɛm bia no ɛbɛba na mede gya fo no makeka wankɔgye ɔde ne ho sika ade wontumi ntena ana waka mate mfo no makeka nsɛm a ɛnyɛ bia sɛ ɛdeɛ bɛ na ɛba de ne ho na maka kyerɛ wo Nana Hema wede wadawro mu mesrɛ me bisa
Bibi wo ho no mu a ebo hu se usi hene a ebesi ana. Bibi wo ho ebo hu a maye hu. Biye ne ho ebo me ho. A me mesesa ma me nsoro hwe. Na me di mo chi. E mesesa me na no mama mra. Omode ato ho. Me beto ye. Oda romo sebi bru sebi so. Aboa odioku. Osi na bedwafo ene ne yu. Ene ne yu Ye no na transe ne yakase. Asemo ba na ye ka na ye ne beka nya nya ho na beka. Ye kan ke ye nka se bia akonwe na otisu ne ye afiri ho. Ade bibia besi ho. Dabi. Sabi ye dimi kofa de she branch bi mfiri ba bi se omra. Aye wa twotwomtwo. Sabi mante wo fie bi. Ene se fa no beka wo ho. Na se me ka wo munye du. Na mo wa wo. Wo mo. Na se mpo bi kura ba. No so wo hin na wo ha. Na aponi birim. Me ne mo keka no. Enye se menti yo. Na medical kan. Me di mo achi. E me se me na no mama mre. A wo mo di ato ho. Me beto ye. Enye me na me bese no. Na na hema. Sebi mpregiasa. Enya ahoden dodo nti ena gya kwa apa. Woso apam bia o. Na emom se ebeye. Na enim ampam awu ntira. Ye kan. Fa ne ta atamfo bi atuye sesa. Ana se ye kwa akon. Na ye behwe na oba abasia ena edi yenim. Sebi oba kura no otopampan twira be ma dem. Ese hu bia ni. Ye petudro so a ye busa be ma nya wo ba. Kwata roma. Ina ma yakakra wada roma. Ye bi si dani. Ena ne mo nte da enso nie. Me ehu bi ene me mo. Bia enu no woka. Sende ebia sisi. Ni ya na ehu. Wani ni hu hwe na we ne ma. Jase. Ese mo pese mo hye me akyekye na ho. Yes sir. Então se para mim Wada roma. Ya kwa ya mabi ne kan kwantia. Ibe hu ni wada roma. Si on fani ni se bu ka to ma so on vini on ni dia. No jase akonya na odi no. What you say saying? Sede ma no gusu ameka no. Ni yo twe ni adoa. Aye mu mienu. Ana me ne mo kasa. De ni ankasa ma brabo. Ye mfato ho de bi atumfo. Se mu ye bia, ye na masie bi. Sisi abrabo no, emu aye bi no. Wo de kan pom. Na. Kene kasa ma tia. Tu mai for na mo ya no. Na ma daruma. I don't know. I don't know, man. Come no one come kakra. Ani ni ni hey. Oh. So when you say we tum pasa idi, kabeti nya na yakọ na nka. Me wedi. O sa ni me ko fie ne. O ko fie. O we ni me tum na yakọ. Atende. Me di kan why? Ya say. So ke futu na wadi mai. O ma bai say. Adi bi o bi ya.